Bompae Katia Radise and then so Mobo. The Awakumani Mubiara and Ninja Unika him, not Uni Film. Radem Paibo. Amen. Christ has been given Kayina. That's what I say. If I pen a new book na yantoa ya this year no eso Yehuba na bi wekira Women's Week 26th June to 2nd July asafimu ma nyina saa na otwe no mona otwe afibia yeye emabunu na wie na ohun se na ahokeka ene jumadi no na ye ani sopai hallelujah afi so for ma do ni ba bia so for wasu ni ba bia last year youth kofa original ma ko kofa so for ma me na emema so kofa afa jatane me se afi wan kasa de ewo mumu no mo makwan na urade mfa mo so nye de free drums nebo konka bo organ bo camera cha bible kan na dey bi bibia ka na kora ebe mama na etwa besesa mo anu no nti obi anyere ne ho gitum sa ubetumi aye ko last amoye ewi ya na edru me ma ne so because you are you to see a call no let's say Yesu ani monyam anim to for no so nyame nhyira mo te say mo ko manim saa na wo so a wote ayero ho hallelujah praise the Lord obi e bon ho modern bi ehia ne sa ye betime di akoduru hefa heaven nyame nhyira wo no nyokese yeah try additions the chapters of Jesus Christ. The entire me dey saa de sorry ato form na me pesa yifia na obi ahu no otene se asasi su nyina papa bi ba asasi we su a abako semu chiro semu abebuo mu kasemu ahini mu tumi mu kesiye mu oye ba akopɛ na yemfa obi a entoto no oba trose mu so a ono odi nanim ba nyina na obi anya papa na nanso obi aho apart from sa papa ya ye kan ho asem e friend no ye na je nkwapa Jesus hallelujah na ono nko a anase ututu anamo esini die mu a obetimi akopie sa akurukonkro nim eya no kwasema ekinye bia nim se heaven a yekan eya no kure ewo ho bonsam jemu asema yekan eya no kure ewo ho aya na medini pa ho ya se ye jadi bi e wa asafi sudi nsuo to ewiabo epeba nsuto breba awuruba awoba ono wane nu masam se oba be frafru aboso me nkono obetele nipa yam ne duru a obepia aba eye adwuma okasafa oguo so de ade ese foma ebefifia ma am watwa oguo ni wotwa eye adwuma ye gisane ma we nyina di enso bonsam jem enipa bi nyini se Yesu besa abadiem nipa bi nyini teme kan okra tro se heaven and hell eyen kure ewo ho saa kuro ewo trosem na
okay Bible na ni mienu nyina wasiesie John chapter 14 eka ite okwa akosiesie baabi amaye na owi obesa aba no befa yakọ Matthew 25:41 ehọ na mekoka na hunu se sa ehọ so sa bo kurofufuro bi sa eno so kosiesie yes ba John ho no wanka o se mu mi bonkum so no mu film so nko da ota wasiesie amobon wasiesie na that place who was prepared enti Awurade kusu siesie heaven onu Yankopon na ne contract na yetu ne wakati ni biso sa wo hell a omuta ye den na awrawu se me wo mu se ehon wo kire mu se that place is only prepared for the cursed one ya dono and the first person na ye cursed no under creation eye Satan ti wo kire mu se ono na bofo e ka ho no Awurade domi wo mu na wo tie sa bia na ma wo na abofo no watetem ana odi bi egusum mu Satan na mu watetere no ana na dwumayefo na paafo ebi ne kro no ensanom anibre ensamkeka adwaman awudie aniberebre pesamin kuminya esikai nikai anwiwi sakasakayo sa akofo ni nyina ya honhom kinipa ba ko pe ubehunu no no nkra okra honhom bi ya 10 ebi ya 5 ebi ya 8 na Mary mother kura mako 7 no kra seducing spirit nko na fornication nko no kra spirit of lust or kra fornication or kra pride what does it enti ne I na the man na the light of every man and then what the charm seduce what the show him say ya na spirit no awurawo enti na Mr. Daniel dey adanse bi wa o ka se no obompaye ekwa asoro wie na oba bi sha na serekere na odi na chi ne kodan anya so serekere ne kwakawo eye spiritual hu ma ti oba ni mu no ogwe no ewura no hunu se onunum enti etesa hu mu ya to ade agukom homa agukom na ye twe wo hu odwan na ade homa ase ne kon enti mebusam ka se oba jamanfo bi no okura ofra jamfo fotam na oba ni ba bi hu no odi na chi wode be awrefie spiritual no etesa de machia wo na oyi odwan a wo nam na wura nka wo na me de homa ase wo kwa na me twe enti se hu oba na o attract no follow no approach wa spiritual no o ya we ono wan kasa no de ade agukom no wo twe. But you might think that a wa and a dignity and ya wa no what the idea go and ya can say wa attract me obwa steam it me attract only metal things yes and it say who you dia steam e fa ho anya dey ento ti won na twi so won ti wo mu no a wo oni pa bia asenium everybody ja e dero no san for no hu na any say and ka be attract no be time be say di sunu wa follow no onu hu wa he bow down because the two no end to me and then to me reflect it but I'm not saying that it's all from for now when we have to on yes sa bia na o ka say wona ya domi won I fell hell lake of fire for Satan and then abofo and no was na say adwene won say enya de so no nkwa abeko heavy ho watela hoda enti o ma o kra bia mfiri buase krom ha enko sa akuru ni ana watete na dwuma yefo no nti ahohom 10 munyiri no 20 munyiri we 40 munyiri we 50 munyiri we enti omutimi ma ahohom akoma 6000 tatam ne nipa no so wi ase ekwa yire abrante ba ako because so evangelist yes sere no so boa yenyawo o hia Yesu na no munyina ji bum pila so fo wa be jina haya na ne wo jina ete efide Awurade bie na ni ma ni hunu saa ne ma no sei onye da ebiem nipa ye ne mobo spirit that control your soul no kan so kan na dem a o si free saa da no oni di nipa atem biem ne nipa ye ne mobo se wo hunu senye nipa ti ko wi sani na hu sa wo kwa obata na wo hunu na eye ni sei e piano e bi twe ne ko sei ne bia twe na ko sei no ma apagya no de ne to apem ho o mo se ho me kakra no ma sa apagya no
we de ne kona we de ne ba no mu de ti ahweda mu o mu so me kakra enti spiritual enipa mo bo papa sani pani nyina na ekosa akuru ni mu no enti bible say ebere waso mu na wonya mfa wunuru sa akuru mu no bo moden na ti wo o je wo na ebi ni fasting ebi ni prayers ebi ni teachings ba ebi ni mpaibo wo de je wo to wie na juda ka asa afi munyire mu gide konkono so na mo mpa konkono na binum so munyire mo ho rich Isaac asole penny for sayoma munhim wo mo efitem because sai jano ha sai jana ya na ayesa sorry masa eye real pa eye real obi a wo hu bi da bia bobina yes or come by say weapon I say jusu ni katepa ya refio ni paniki ni say o sori ya no ma ni wura afi o te ya no ma ni wura afi on kai ana say oni party bi mu da ade ni mu denye wura ni wia o koya ono an kasa nim sanya nso e de na what ni nti na ni wura afi yes to so obone fo ne kra akondo bone na ni nua nim kwa ani manya mo na ni na de odumi na jane ne na no eke ne be dum usum to kepim nti saatiti no yesiesie waseda prepare wode ne ma miensa o jankasa na sofre na mfanama e bu na sofre nso sogum ko ne jana kasa so wase ye tade eno so mu du dem timfama ni bom anopa awianumre wasi eti Yesu shesa no wa obune ni no wusu so wasi wasanya akwanya biem sane papa mani ko wo hela ko besa ko wati ni patri ho because they bon sam ye yenye bi chade nti ne ye ko sa kuro nim ana nye Awurade ntanse sane wo sisi sa kuro na ma nipa yeah because adela me be ka to no be wu se abofo onku ne nipa onku yenye pe enti pain ne nipa be ti wo hell yes na Satan be ti o kire nta abofo nko ena nipa nko yanyepe jabusiafo asole awoba no enyekuo dabi me fa ko sese da bia mam na enema bienu no okokosiesie bonsam ja eni New Jerusalem yes tidia na obaji no wiase anti me tena ho ama be ma na obetimi ewu aja me tena ho ama da ya betimi atom me tena ho maka ebetimi apema sai me tena wo adie enti dia check life dia ba de dia ni ho sisters and brothers mi seramo mo dia asole ayi eku dia mo pena mo ye etoda ufili ana wa ba ha wase ebire bi be du a on wa ho popo be du ho po se no be frɛ no no en ka se ni tiri mo de obi yi na ni no be frɛ wo en tu nim se ne be be guji so enye Awurade ya o enye Awurade ya da because time no wa wo de no ko aduma 24 hours ya ko aduma 7 days no time for God it is be asopọ ne so that time but so wo ji atam by mama wa to Awurade nye sa da frɛ to asome so me frɛ wo o showa no wo frɛ on do ho atrɛ ma frɛ wo sɛ me na mbo so ne asafo ne mframa ya me dia enipa nwene Satan na ye saa no nti saa ho bebere be ne wo wi aso eja sɛ Awurade bi wani a emfa saa ho megu da mu ene mu ya aso eboro be 10 million doso nti no kra na ma me de Awurade Africa si no because baby a wote kra no be kom ne ho ahombone kam yes Awurade hu moboro wotimi ma wokoba usia bi ebi ewurawura nuam enkraman emmoa ti ye nam ye sia bi ye ni bi tun se didi ye ni bi da Awurade hu moboro ena da so kra ye bi tramo okwa ko se baby aman no eye mienu mo fa se mutirim so utirim se sa ko ni mienu nti meyi mu de ehin ana yete da mu ano wa be ye wo se sofo wuwa Amos asoli panyi bi na se bes ne me enko heaven asem da bi ameka wo ta ni pan heaven unti ni dai e de be ba utirim sa me pese me kobi no eno ano no ubetimi akọ yes se nya ba utirim sa
saa nipa no ntwɛntwɛntwɛn o Dabi. dobi di yɛ obi a no ka kyerɛ sɛ masa mmea ɛna mesi mi nkɔ bi ti saa nkɔfoɔ no obi mpo mu kyɛw obi nkɔkɔɔ kurom ansa no ma baaso bi so ɔmaa na esi gyinaeɛ sɛ kurom pɛ sɛ ɔmo kɔ bi nti Lydia kwan so yɛn nkuro obi Dabi. yɛn tu obi fo Dabi da. ebi dwonso nom Nokura pa. ebi sɛ ɔdi ka ten ansa na ɔyɛ dɛ ɔkɔ. Yes. Onipa bɛdi nto wɔ n'anim da bi saa berɛ no na awie yɛ berɛ na aduru amanehunu berɛ na aduru ɔde hyɛ ni hɔ akoa ni hɔ na mo abosom yi wɔ he na mo adwuma yi wɔ he mo mpaninnie yi wɔ he mo tumi yi wɔ he mo kuro no mu wɔ he mo yerenom wɔ he mo yerenom a mogye wɔn yie mo maama abusuafoɔ yi mɛboa mo ɛ mo mɛbɔ mo ho ban afei mu hu sɛ me ne Awurade m'anim ne m'akyi nyame biara ni hɔ ɔbɛkyerɛ ne power akyerɛ nipa that time say dwane na deɛ yɛ me gya wɔ Bible mu a mese me mfa akɔnɔ adamfoɔ ne sɛ saa nkagye a ɔde me gyi m'ani wɔ asase so kɔ ne me nkɔ na nkagye mu wɔ yɛn nkɔ so nkɔtoa so sɛdeɛ bi mu ka sɛ amakye dede wɔ hɔ numba wɔ hɔ ɛhɔ bɛyɛ dɛ no saa akɔnɔ no ɛma wo de twi soloku akɔnɔ ɛma wo de sa akɔnɔ ɛma de fɛ ɔbaa akɔnɔ ɛma de nom sa no Bible say they are who cross barrier on this earth na ɔbɛyɛ dɛ na kawakra no nko a ne ho ni asɛm no afei na ɔkra ne bɛkam tɔda metumi sɛ da fa fam saa na menam kurom a menim mepem a na maba reverse no mahwɛ na sa metumi hwehwɛ mu a bu a na wahyia nsɔlema bi wobɛhyia bɛrima na ɔte kaa mu ɔyɛ trɔtrɔ ɔkɔba hu na sɔfo mɛba o ɔn sɛ ɛyɛ ne sɛ asɛ ɔkɔ asɔlema ɔkɔ asɔlema mehyia bebree obi wa wohyia no lɛkɛtɛ hyɛ no na ne yam de ne pram ɛti sɛ wobo na ɔyam nkɔhyia amobɔ wobɛhyia obi na waboro ne yam de ne pram metaa fa ha papapapa ɛtokurom ha ɛne metaa wɔnwa bi wa metumi kɔfa aha nyinaa menenam mu saa bi na masaa bɛwura ha wa na mekɔ na mafrɛ nom de kaa bɛfa me mehyia bebree there was a time nyinaa adwum na menam kurom ha ɛpirikyi ne adeɛ bia mpɛ sɛ meyɛ bi ɛnte sɛ mea na mɛka akyerɛ wo nti sɛ meka sɛ medi bɔne a mo a motɛ obia na wobɛhu da meka sɛ meyɛ adeɛ agye sɛ mea mɛka sɛ mɛma wɔ hu anaa mɛka akyerɛ wo anyɛ sɛ woboa timi ne nnam mu saa na menam mu na mepirikyi kyerɛ nkurɔfoɔ meka kyerɛ wɔm sɛ Yesu bo adɛn na moagya ɛba na moyɛ mu sesɛm na mu dwane sɛ mohɔhoɔ tu kwan na ɔba a mokyɛ sɛ wɔba mo ani gye adɛn na Yesu ba na mode mu nyinaa mu suro te sɛ obiara te sɛ Yesu ba adɛn adɛn ntia obiara te na nneɛma ase no obiara te na nneɛma ase no serɛ mo ɔmeanyere yɛn ho meanyere yɛn ho because adeɛ biara ni asase so bie mu biribiara ni hɔ biribiara ni hɔ aka biem aduane a yɛhuruhu na yɛakɔne agu ɔbaa opere ho huruhu wɔne ne dawie sɛ asa akadeɛ bi ate w'ani so wɔne no antumi anawa asa obi baa wafɔ so a wone no akɔda wafɛle wana wanduru sɛ ate w'ani so te w'ani so woanya hwee korɔno a wokɔbɔɔ yɛ sika kɔmmɔ 10 cities a wobu nipa no asa one day a mɛtɔ so asa wode yɛ dɛ na da okra bɛka kyerɛ sɛ kɔɔku me ne wo ntam ate no yɛmpa ne kyɛw te sɛ deɛ wode ka anam na ka anasɔfo agye sɛ woasi afiri mu ɔso ɔnkɔ biem saa na yɛn nyinaa one day yɛbɛyɛ okra no ne time ne so a na wonya stɔpo sɛ yɛ ɛno ano no separation time oduru nti mo a monim sɛ asɔre yɛ kuo no mo nsakyera amen hallelujah praise the Lord chapters of Jesus na maduru point ɛyɛ the Son of God Jesus hallelujah amen the Son of God Jesus was a son on this earth Yesu baayɛ na ɔyɛ ɔba ɛwɔ asase wei so nti yɛde ka ehu no sɛ Yesu ba asase so na ma ne hunu birim wɔanome ohyirae
tu betimi enya nkwa uduru amane hunu birem animguasie mu ensem abeka no na kiri nipa kwa woye ye wie na kwa number 2 dia bayi na hu moboro said the yesu hu moboro fitie enye preaching kwa no bepichi ohu nipa mobo oya adoye ene ye number 2 ye wie na ba de toso 3 yesu ba sa si we so trap wan fane wan tu nipa so nti nipa bia o de no tu nipa so no ye no me fi say Bible say wa domi wona o don tu nipa so na no me for so na ekobo nsem dem yesu so wo heaven enti ni kwan say o de no ho to de nipa so ti nipa bi o te ya obeso ye yesu na ade say wi wani firi de nipa so powerful. Chapter 4 Jesus was the son of God on this earth enti nipa bia unso betimi enya nkwan ade say o so ye nyankopon de ne ba apon ye nyanwie kwa ba bi e ba pem no wie ya no de chiro book Yes. The chapters of Jesus Christ saa nipa bia won tima fa sa process no bia no onni nkwa unse yes hallelujah Praise the Lord. You check it problem ba ni ngwa se ba nsama wo ka e be kire who you are check it say they were tirim what density e odwene wo nko awo onyina foforo ho e kire who you are check it owura ni wani e dida nipa so e kire se woni nkwa de na the yaduru so no we are talking about science emma atamba ko pena mi ya firim yesu ba sa asi so no bible be tire mu se na oyo ba na me ba to mumra enipa be fa mo so le ba na mi kira madidi munya fast munya mu books ni ni ko jina osoko to aso mon jadie sanko fo we of my mini oyame ba of my me ba amen we ayem adwuma ni ona yame driver we yame manager we what do you call it accountant and we secretary me chirama de we ayame ba sa oko otumfo ahimfi sa ne ba a watem na wo no odise bi wo fie ona se oba na so na nati akonyam na so okasa ne ba no nroro ne mpaboa ye beti na debia so otumfo ne bedroom ne ba ese mpaboa wo de tietie binim otimi ne foro obetimi ana wo ntimi obetimi de aforo akoda so yan yana she okay yan kini de bia yeah bawo baby wateno ahojo ne wo ne ho kra ye wuce wajina ho ata ya bakiw wa sambo ne po efrisa unya de eba unya ba until you are not allowed ya ma ukwan sanko fo we ma fo mu madwuma mu nyina we mu adwuma na omu ya omu ji akatua ebire bia mepe mitimi yi wo madi amalai yes bire bia me person ko fo mi yi wo madi ni me wo right mi na adwuma na ya me dia ba jo mo te da me kan yes mi na adwuma na ya me dia ta ma me pe bia mitimi yi wo madi miti o mu ka omu ne me ba we enye pe ana adwuma no we onye nkosi da yeah ono so bire ni opebia ono so adwuma no otimi ya dai otimi jai otimi be ka tira me samasa enami nya adwuma no biem manya adwuma foforo mintimi nche no mintimi mo no obetumi ya jai hallelujah praise the Lord. The same as when it comes to church yawo the workers of God Jumaye 4 muteme yes enti dama yawo we oye jumayeni ebia oye preacher he's a worker yes when ebetima a member of Zion ba mote yeah word na kan oye Zion dey eba na so oye asole eba ni nyankopo and so mon fan say mutirim say yawo the sons of God and the sons of the church asole manko ene nyankopo manko okay hello hi mon fan nto two yawo Amos ba France ba
ewu aba kwajuba anti adu aba eno so wo ho kofu aba mama ba eni Nyankopɔn ba difference o ma na say difference ni. Last one, yawo Ghana ni, Togo ni, Nigeria ni, America ni, ana Kristo ni, difference o na say difference ni. And to check it. Check it. Say, are you a worker of God? You will perish. If you are a son, a daughter of beloved Zion, a member of Zion, you will perish. If you are, if you are a son of who? Amos. So you need Papa. Obesi. Oya Ghana ni Obesi. Ati wona oyedi Nyankopɔn Emma. Hello. Enti mo kan ti obi asa en Solomon nyina akobu nsam dim. Methodist mo nyina akobu nsam dim. Zion fo nyina akobu nsam dim. Yehovah fo nyina akobu nsam dim. But the sons of God, they are going to where? Heaven. Okay. But I want to make an. You will need Pama. Oh, and just any Pama, any Nyankopɔn ba no. And we don't know fellow. Also, what they are on Nam. I am on Nam. You can be telling Nicodemus. They are Hunam. Okay. Sounds of when you move here won't be young. Jesus Basa season, one may yet any paba. One may yet a solaba. One may yet on my back. Name of the Son of God. And what some made a catcher on. Some woman in our tennis, some women are Montana, and Kawan, Malibra. Meaning our tongue say, afraid you are the Son of God and the servant of God. Difference room. Obiakasawa, Kasen Samanam Kai, with a biblical proof. The servants and the sons, they are not the same. Okay. I can be a son and at the same time a worker. But I cannot be a worker and at the same time a son. Means to be a Ojumayoni, and Yajumana Nafe, Yankase, my brother and Oba, in the Japadian, impossible. In the Juma. But if you are your party, or to be a Jumayoni, Obakonova Pedi being a Jumano, or one by a manager, or Tianaka, but who are company and entire Hamodia, or one. And when the ADC book he might think that I can cast demons. I can preach for millions of people to repent. Yes. And if I'm going to heaven, matter. It can be that you are a worker. Yes, you are an employee. You are not a son. You are out of salvation. Come quite here home. I don't know baby anymore, but may can't on next. Now there are 2 3. Because the Bible says that yes, we should Oba. Obi yẹn no tire mu say time Oba na oya one son. No question. But failure or the process dey abeto wa say dudu a ebeti no na wati ni din na di no. I know fitin ya obeye odai. Obema audacity, authority, sense. Esa wo so beka ebia e ma no. Okay. Yanko John chapter 8 verse number 34. John chapter 8 verse number 34. About John chapter 8 verse number 34. I say, yes, we have to say. Yes, what they want to say. No, me some say. Obian Jimmy, but all the Bible now, which we are not because a form of teaching. And if I'm saying about Kubium, obey and send me to servants in your Germany about the Bakubi that come home, just obey to a man. Yes, we have to say. Just what they want to say. No, me some say. And the some say. Obi a born na kwa. Kwasoro certificate 31. You da found wa. You da found wa. And yes to see you da for our did at the end say. Yes to see you da for what did you say. Some time I say more. Say mutena. Ma say more. Obi anke be mutena. Ma say more. Buye mesia fo ampa.
Muye. Messiafo ampa. Messiafo nye servant. Osie ni decide obi a osie ade. Osie kachi. Osie hairdresser. Osie say enti na nkrofo le di na tin esie Yesu. Ne konkono ye, ne nukredie, na ho brase, ne do. What I say enti mubeye messiafo ampa. Owi no kwa another level. Na mbo hu no kura no. Na mube hu de no kura no. Na no kura na ya madesie. Na no kura na be mo beye adesie. Me pa so me busa mo. So obi firi esirem, obi firi amfante, obi firi ga, obi firi other tribe, obi tuma be din hin, obi tuma be desi otumfo ahimfi. Dabi. Never. Na say adesidie wo ho ma de be ema. Sai ema nko na ya adesie, enko ntimi ya adesie. Enti sameti Yesu dina me hu no kura na wase me ten ya be ye odesie oba to aso. Ose obiara no say no obu ase Abraham asefo no yei ye ni obi nko ada ye ni obi nko ada ayere na wo kasa mo be ya desie ko Yesu bia won say ana Yesu bu ase won say no kwa mesemo say ana kura no kwa mesemo say obiara ya bone ne ye bone na ko bia o ya bone bo ye bone na ko a enta fe mi bu sa mo question asase so am na ye nko a wonderful o ya fast enti na sa adesibie no etoma firi ahemfo so etoma firi president ministers ana enkwaye no so etoma firi wono wo serve nkrofo na emom achemutu pe bia wadi Yesu adi eye odesie oye oba de oda so tibo ni mu bia ye de bai akola yes hello eti de bamu wo sana Yesu nya akwa no yo oba ne say Jesus did not commit any sin wanye boni bia da hello sister are you a royal or you a slave? 2. Are you a servant or you a son? And this and that, unam, na yaka so be akwa, why ni akwa? Do e bone. And the buntam je mo amuna bako. Akwa. Ekom. And the listen dia akawo no no me da se ye akwa ma sa de no minya me ye oba owie no sa de wura heaven e ho so ko kira de ba se heaven ho ko no mo te no omwo enkwa adwumayefo servant and son wotire mu ho owie no betire mu ni ministers do de ye wo masa we are superior but we don't know. What you mean my announcement with the whole heaven said a sort of Obian or my cross or your bada? No, what you mean about that? So, what? It's not bad for a branch with oh, yeah, maybe powerful. Now, Odonibana, Mr. Sorry, you are not the president. Na efie ni fie no o ma ya run about bi say I run ministers ni nyina ba ha obi afate ba main road mo amakọ ba bia Accra e fe odin kura ai say ya fro say said you anya sakra ode ba bia ya de o mu kwoti so na ya o mu kwoti an e fro say Independence Square ma ko order Onza run about to be wa your phone thinking, but I can't even have fun. Mount Aden. And there is not a manico school or Momun for that boarding. So just you know, most are could see a bepon. Near side of Matana came up. And you will move back here, Obia Bano, our ministers in now far run about, born only by a present by near being what phone thinking. But the Limanico school, Mumma, Omana for Betty, Amako Diablo. Na me ka me se be ya akura ka be bia o san ko fo ne makosu na ka me bobo ti akosu wo ma ko pe bia danfo ana ofa na danfo so ni ko bi no tena la cruiser ni to mu duru na soldiers ne check wo no mo si we so so e wo mo si adanfo ene ni ko fi ni bu sam o mu duru wo no sa ka na wo tiken ta ne so ni jeli man na nam ana no nko na nam a and so ni duru wo because of say jeli emma na e ba no ye biye kwan baabi o papa efa na ha no mu fa ye biye kwan mu mu fam adam fo ni ba fo bia na won fam bi Yesu na ko poto Yesu ama e poto
enti wo pie na ka say Amos ya me ba na papa aju atum. Wonderful. Enti o say obi parent ni mama hin ma de say ona me ba no so. This is me ba na tunatum. Yes. Ansa na o de naba. Hey. Enu ti na da o ba ye no. O jina epo so no emframa ebo. Yes. Ka say papa me na wo na me no mu na mo. Epo no be say twi fire so. Me be say me no mu nyina nante so. Wa say wo ye so. Wa say hoy ni wa say wo ye madam from Benya na Peter. Wa ye me ba ni bia. Was into over so that was a say, Menin and Sepuso, was so yes, so was I damn the 7 and Nancy. I say, was my mark, and then Nancy could be. Judas, Peter's June 9, no, I think was her, Tobo, no Yama or toilet. I feel Mamma can say, with me that Peter, Peter, you're not for my assassin, or Jenna, and then I'm because of her, he's a son. Why your pa? Powerful. Maybe some was a Cromwell MP, Nevada for the war. Ni fie ko ebe ya woden anya den wakoske ni bi fie aye to party no na ako ayi no ne ma ne de hu na mfo aba no mu te dining table na akwa no wo fie ho no ehe no obetena no backyard o ma wie na o ma di omu nya na fo na jagu won na wo be prapra you are interested in this so betena nko ayem te Yesu ba asase no ye wo ba onya akoa ena onye dwuma yini abofo na wo so de ya servant. Yes. Omu ya asomfo omu ya dwuma fo. Do you know that the angel servant abofo na wo so no wo so ten omu sabu ye because Bible say o se me so me bofo no ko hwem kwam me di woni mu na mu we na mu anwene ntia no enti awurade ne honhom ba bi wo na mbia no abofo guide no omu insecurities ana tawo na ba betre omu tutu se omu kai na ba frawa na emfrawo my God. Hey. And my head dead. Abaye head dead. Jesus was a son on this earth and John to quotation so What's na kwa kafie da na akwa on kafie da akwa on kafie da na mo eti se obani mo desia eti obani mo desia ya desia bo ba desia mpa minusam ya Abraham asefo minusam ya Abraham asefo de ya so mo hwema kumi na so mo hwema kumi ze ma sam sini mu ebisa ma sam nya dai ensini mu hallelujah Misramo abusafo ye kechewa ko tesi na me be ko tuko binyanko tu ba me bobon wa mo hu bi entia ehia sa wo ye wo ba dudu aje no no gini din di ya mo ntumi so me nyankopon ba dudu aje no no gini din di o mo ntumi so me nyankopon aduma yefo yes hello no o me nyankopon aduma yefo dabi dudu aje no no gini din di o mo ntumi so me nyankopon so alema dabi da not in Solomon but o ya nyum tofo dabi sister dia me bu bosu ni nyina sa abaye nim no kwasa that is why me say Jesus is all no na me time the chloroquine warm area me na make attempt to want to know dabi and no be man to know if you receive Jesus in you on he will direct you to the right way powerful oh let us know work and dia wo ko bi tu ko ya na we di ka akoka jama kro no e bi enipa no wo ye Satan o ye Awurade dia but asem Satan be di ka de bufu awura no nti wo mpensi nso ka wonya abotere e di asem no wie ya ka asem no be yi na ton am wo nya okra no pasempa hallelujah praise the Lord say me as also ni mu oh yanko ibi yanko Hebrews chapter 1 me de manu be tia no Hebrews chapter 1 Hebrews 1 up to 9 ya kan ni nanti ya fa okay Hebrews chapter 1 Bible here mono Hebrews chapter 1 verse number 1 to 9 etibe oso Nyankopon na Kristo so kasa yes Nyankopon na Yesu so ne ba no so kasa o Nyankopon de timbre mu no hodo so no o Nyankopon de timbre mu no eni so hodo so no na onam emre esuhudu wo edifo so ejanom so ekasa verse 2 Wasi ne di etemu no na ene di etire okata te na oba wo ye na di nyina so didifo wakasa tira yayi oba Jesus okasa tira true Ephesians second Revelation chapter 1 why so na Nyankopon fa kata tira John Yesu
Yesu Kristo di yo Nyankopon na di man so nche na kwa de chase ban te. What is Yesu Kristo di ayi? Di ye. Awo Nyankopon Te man no. E de man te. Onche ne nko a. Onche ne nko a. De chase ban te. Asa no release ma John. Come back. Hebrews no. Verse 2. Was say ena di etiremu no. Afa ena di etiremu no. Okasete na oba we na di na so de difo. Awo nam no so eya mre santen no mu. Onam no so ye ne mre santen mu. Ono ala awo ye na nim onyam no hiran. Waye Nyankopon di ayi. Eni onyam ko. Eni ni so nsa so. Eni ni nsa so. Eni ni ono di ni tumi. Atam ne ne o man nyina no mu. Ko. Wode ono ala ne ho dwira ye mbone no. To aso. Okote ni onyam kete ni fa osoro. Na wakwati na ni onyam ni fa osoro. To aso. Wa tere abofo ne mro so. Wa chai abofo ne di ayi. Mro so. Sede ni di ku ni a wanya ne tani. O chai abofo ne di ayi. Mro so. Na se enya baako, enya mienu, enya miensa ti o. O chai abofo ne mro so. To aso. Sede ni di ku ni a wanya ne tan won de no. Chika se ne ka se bibi ye okuni ni a asetere se. Sa. Udim. Ni di kuni ni. Verse 5. Etiba o si Kristo ye Nyankopon ba. Jesu ye Nyankopon ba. Na abofo ye na somfo. Na. Hello. Hi. Mote. O se die. Kristo ye Nyankopon ba. Na Kristo ye die. Nyankopon ba. Na abofo. Eye na somfo. Esi asomfo ne ma no difference wo na difference. Difference wo. Enti obi wo somfo wo dan mu a wo benya nkwa. Baye wo ba wo be kofie no. Oyo oba de nso ye somfo. No kasem. Osom ne papa. Ama ne papa don. O si ne papa ne ma, o si ne ma me ne ma, o pepa fie, o propre fie. O pa o be ye, o pa wo nye. And if you ne papa ntimi nka nche ne se wo tu no. Dr. Bernard eko no wo kwa adwuma ye doctor at the time aso. Na ne maso ko skuta ma so ne ya ne kwesi wo man sa na wo akwa adwuma. E no bi sa akwa say me de mu ko su amele. Ansa na me mako akwa consulting je fe be de. O mu ka say ntane ye da jabens no ko ya papa dia na wo so peka akọ o matia na o matwa o mse ka ne dia papa dia ntu betima agya ho amaye ni apedra ne na akọ na wo betima afaka akọ ana se bia wo papa so wo ka na betima akọ ja akọ dia o hwe nkura na mi o mu ni fo ka ni wo mu papa dia because Corinthians say agya ne pa dia ma dia ema enye mma ne pa dia ma agya yes. Intabla bona ya bo no me papa eni kwa so de ni tun same na me ba be hwe no Bible so me na wo so hwe me na me so de me so na wo me so ma hwe wo mo enti nya force ta ubetinya o sha papa wo na wo pa wo be hwe me biblical nya Ghana for the moka na me kan ti mo wo ya na ma tuna se mo bia kokoo no masa obi wo fro na e be nya wo na abete me pa na me blobi enti wo tira mu sa abofo ne eye asomfo Psalm 104 verse number 1 bi asem no kan Psalm 104 o kontra no sa asem we wo ho Psalm 104 verse 1 o say me kire serade Erade mi Nyankopon wo so kese wo se ohina ni animonyam wo se ede ayi ohina ni animonyam ni animonyam ofra han sentoma na ofra han sentoma ode su mu sentoma tam na wo tere su sentoma tam ode ne mpia sam nsuo so na de mpia sam nsuo so ode munukum ye ne tiase na ode munukum ye o tiase na ode mframa ntaba ne nam na ode mframa ntaba ne nam ode mframa ye na bofo na ode mframa na ya de ayi na bofo ode mframa na ya de ayi na bofo wo ya de mframa na ya o dabi from the tie wode mframa na ya na bofo na o ya de ayi no ode oja ode ya somfo eye na somfo ne servant ko Hebrews so ya fast Bible ni mo Udru verse 5 to aso verse 5 wo say na abofo mu hwan afi wo buta question abofo mu hwan anu wa ga tell pensa me ba ne wo was it not a single day o sisters and brothers ena ye di en wo aboro ta o say abofo na wo mo soro na wo mu koba anopa awie na nyumre no emie nanim mistakenly say Nyankopon eduka nko kasa na no fom ye say Gabriel wo ye me ba o so won ka bi da abofo mu hwan na ma se ne pensa me ba na ma se ne pensa me ba no me na ma wo ne na bi wo ye me also one day say Bible say wona wona ma tampa no so awo one day say
do lo abete no agene die di wo mo tumi so o ma ye Nyankopɔn ma Yes. and so abofo no so nka bi nkyira wo mo da Power with the Nyankopɔn se na wo ye ne ba. And so look at what you are doing. So nka bi da. Yes. So me ye ne ba because ne ba ba akofo ni ye. Abofo mo wan and ma se ne pese me ba. To aso ma me. What's the verse no? Na onya di abaka ne be wiase bi wa. Onya di abaka ne be wiase wi mu a. What's ma Nyankopɔn abofo nyina nsole no. Hello. Hi. Nyankopɔn abofo nyina nsole hwan? Oba no. Oba no. Enti kwajo wo abofo hu wo mbekoto ala omu nkoto. Because the way civil responsibility we Yesu wo soro no. Wo kwa wa say sa position no Yesu nye jealous o. Dabi. When nye jealous into ama so be you ba into wo kwa soro abofo they will serve you. Akonya we nyina mere mo mpe. And munyam we nyina mo mpe. Kuro kunkurun obi abelin la down. So and now akonya so so be yakufu adoma. Ewiase tumi kura hye en munyam wom. Awu wom. De wom. Nso mo mpe. Na ni nyina de ma mi fa asasem we America to ne say emba no oba ba ko pe no odi kan wa asase so no kwa no so da bia ma no. Ahinwo bokuro no nkwa na gina anim. Enti na tidifo so nyina abenya kwan abetwam wani mu akọ. Omu akonya. Anu wo kirem so oba asase so de ema no ye kese. De di adanse se oye oba ampa eye verse 9. Verse 9. Odo training. What do the eye? Training. Me be pini wo ho. Odo the eye? Training. Obia oye oba no. Fasa obia oye oba no. Odo training. Na obia kabi. Rich obo. Mo nti na ye kasa. Nti ni kwansa ye ro si kojawo. Kabi. O se obi oye Nyankopɔn oba no. Odo training. Again. Odo training. Kabiem. Odo training. Kana nkawa no. Odo training. Kana nwura mu. Odo training. Na otiri. Bo mumuyo. Utemumuyo. Mimi kirifuo. Mini bida. Minim style bia obe fufuo. Minim enkwa bia wo de beka ho. Minim say neat yo, say you wrong go, neat fufuo. The word fufuo ni nya to so penalty bin. Minim nipa ko obeka. The other wo say be ye mere, say be ye don. Say nkate kwan, say nkruma kwan. Mi kirinti I will never. Na se me hu say fu na se me dem anu kape. Eduru mi mu a. Some it will come out. No. It told me more a big pie into Mintana. Mafiaba. And to what sons of God on the yes, no about us on your band. Not with Tiria Bonnie. No other day. Netadia Nunti. I know Yankupon. At the almost the car wedding. Onyankopon edi ahon san wo edi ahotane enwo ahotane asla wasna wo fefo yes ahon san wo no odi ahotane wo yes they say the whole church ahami dinai the adi amaye muhumi tai enti meye maye different amount yes mu when na ati so bi wura dem wa eni ko be ba mu nyina why na you different wo mu tesi a so for mu e bisa men ko ana ento ase ana yo oba no odo tiniri no kire mu yo ente ba ta no opapa bi ahosane wo esra ne sene le sofo ne penso ni age mate ni generation ni time ni church members the workers of the ministry we different. And I'm asking you, I have fasting your depe. Hello, watching your long fasting in a day and was making a difference. I have to love righteousness and hate iniquity. Yes, powerful.
ɔdɔtene ne no tire mu yo Yes. ɛno na yɛ ma ɛna first on be tiram ɛsɛ aha saa asɛm na Hebrews kan na no korɛ ɛfiri sɛ wɔte de Onyankopɔn awo no Nyɛ bɔne. ha na empo ontumi Ɛnyɛ bɔne. na saa de ne mu na ma Nyankopɔn ma ɛne bonsam ma Ɛda adi. sɛ yɛ obi wa ɔyɛ clever na adwuma ɔyɛ ne sɔfodi a ɔbua wohu da Nokwasɛm. wobɛkɔ ɔbɛpɔfɔme kama ɔbɛpirikyi kama ɔbɛyɛ biribia kama wontumi hu difference ne da sɛ ɔyɛ papa sɛ ɔnyɛ papa wohu da ɔbɛmu atitini because onipa no bi wɔ ɔfrɛ wɔ mo sɛ adwumayɛfoɔ mu bɛyɛ adwuma no bi oyi wo gya wɔ mo kwan mu wɔ mo kɔɔyɛ wɔ mo nyina wɔ mo kɔse ɛno na John Matthew 21 7:21 bɛkaa sɛ awɛ menim o ɛna ɔbɛkɔɔtu sɛ mo a maanyɛ ɔdeɛ Ɛtene. na sɛ ɔmo nyɛ mba nti no ɔmo antumi anɔ tenene Powerful. Jesus ɔsasa no abusafo a ɔmɔkyerɛkyerɛ a sɛ ɔyɛ nimtoni a number of singers are you perish Nokwasɛm. but if you are a son of God and you are a singer glory be to God Amen. praise the Lord Praise the you Lord. go and continue your work if you are washer here and you are a son of God you usher the church and you go to heaven and continue it. If you are elder and you are a son of God, you work here and at the same time because we've heard it in the Bible that we have 4 elders and 24. Now the elder is working in where? Heaven. Powerful. Powerful message. I say, a man in your that's all by your usher. Awesome. A man in your that's all by a member of the Lord now. But man in your was the son of God. That is the best. The sons of God was on what the whole son of earth surround. That's not fair for. Na omo be different. Ade bi a oyɛ no ne deɛ no hu ɛnsa da ne hu nyɛ fɛ bia nso no wonse baabi obedu bi asɛ enipa ɛni tie ne ho Yes. enipa pɛ na asɛm Nokwasɛm. asɛm bi a ɔbɛka bia no ɛnyɛ asɛm bi a ehu kyɛ sɛ bi a ɔna yɛ special so no wotum sɛ ɛyɛ very interesting nipa ni gye ɔsɛ ɔbɛmo ayɛ different among your colleagues your fellow ones afɛ people will start jealous you. Hey. Are you different or no? David ɛde asɛm ɔka sɛ wase bɛhu makoa Yes. ɔka me ba Huh? bɛhu makoa David na mede mehu wasa me ba hwɛi na yɛ Onyankopɔn ba wɔ ha the 4th chapter Jesus was a son of God nti deɛ ɔpɛ sɛ ɔno so ɔyɛ sɛ Yesu onya nkwa na agye sɛ ɔno so ɔyɛ sɛ de sɛ deɛ ɔba asɔfoɔ bebree yɛ adwumayɛfoɔ bɔ mu nyɛ mma Yes. yɛbɛtie wo mu ka ama mu akɔyera yɛka kyerɛ Martha sɛ Martha woha wo ho I'm telling you woha wo ho Martha woha wo ho saa quotation bebree nka yɛ wo mu hu asekyerɛ o wokae Bible no a deɛ ɔkɔfa a Yesu baa fie na yɛ hɔ ya Martha. ɛnyɛ Mary a ankra ɛnyɛ Mary na kɔfa ne baayɛ o bebree nim sɛ Mary na yɛ good Mary na yɛ good Bible sɛ Martha ɛna pia abɔntene ɛna ohu Yesu na ɔfaa ne ba wɔ mu fie fantaseɛ wɔde no kɔduru no kɔgyaa ne sii hɔ Yes. ɛna wɔyɛ ade foforɔ ɔyɛ aduane abere Yesu ɛna Mary so saa ne ho ɛkɔgyina no wɔtie asɛm no bi so wɔte sɛ ɔnyɛ hu nokorɛ no a ɛnokorɛ bɛma no ayɛ ɔde seɛ na ɔbɛsua ne firi nkwayɛ mu ebi sɛ akoa nka fie daa Yes. na ɔde seɛ de wɔ fie daa Nokwasɛm. ɛna saa Mary Martha ho no kɔtɔ no wɔtie Nyankopɔn asɛm Mary ba no Martha kasakasa wɔsɛ hɛ Martha woha wo ho woha wo ho woha wo mo a motia moha mo ho wɔ ayie yɔ wɛde nsam ntɔkasɛm awalesɛm adwumasɛm wɔse ne nyinaa nyɛ papa o Yes. dɛ yɛ papa ɛna Mary afa. ɛna Mary afa no obi nyina na ɛno na obi ntumi nyi mfiri ne nsam company no obi deɛ ebitumi atie firi wo nsam Nokwasɛm paa. asase wei na wosi mu no ɛyɛ obi deɛ obetumi atie firi wo nsam Yesu nsɛm. nkwa no kuta na ɛyɛ obi deɛ obetumi atie firi wo nsam Yes. pataveti na wɔde Yesu adi nkwagye na wɔgya no Nyankopɔn na amu koraa no he will never do that Powerful. Powerful. ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔde wobɛkɔ sɛ yɛmu da Nokwasɛm. moha mo ho ayie sɛm moha mo ho adwuma sɛm ɛti wɔn sɛ
what tell us you say when you juma and na your bed on the end your bed say when you move that and your bed say when you won ka wo and your bed when you bed da and your bed so why do you say o gina ma wo ma mi bu sam mo amatia no why na wo ye obi tia sefie ne ba wunya wo no kwa asasi save man Aye. mebwa ebie different accounts amomuma asasa se wo sifia man ma na wo kura wo ye nipa wo timi tina twene ema wo ma watimi awrade minima twen kura mo twene mo hey sanya pone dia me ma wo ye pa da so obone fo ne ba so be ye no ho mo atai na me dem abata na mo nya kwa ne mo so and you are wondering powerful so you oba mpa nka wo nyenyene ba enkwa ne de mo twene eyo tumi se papa ne fie kaka ne suoni nyina wonka ho ti mo twene ekwa mbe fa so mbe bobra pa wo no ye ma no awo nim se ne papa fie kaka we nyane dia ka we ye ne dia nsa fa nka wo timi de ba no wo timi kwa wo onim so na ye driver o ye driver yeah ka wo lesni ne gu atire na me bua yes ire ne ne mane omo so wo sa empanifo ne kwa ya no mo ten o je tire into a driver ka wo lesni no ene gu atire no adawa ana na ire te front wa ya na to body guys if you wura fo no ka wo na fo no ne gu atire no police ni no na te front no ana driver no e tire fo no na ka no wo mu dia matter me I have a father who created heaven and earth ha ana me ko da nyonyene sha me papa na po ya ne dia wa ti soja ni na asama kan wa say oba one ne yiri nam ne emframa fopo no so a wa ye din ada na yiri didi na temta akwa die na ha no ti su emframa fe won chanting o se ni mta he oba obu oji sika fi ni botom no de to ni minimum obi twa na yiri kon no bi ta no usiru o sa kai min suru so far as I wo ana okuta sika ne de I know that you love me yes and you not kill me as someone of that and say hey and let me tell you the controller of the wind powerful the controller of the air my lover yes sir so you will never let the storm destroy me hey don't you control from man o ye me dofo to no so man from man inside me da kan ya na from man ye din ye nya ko po ya woni ye ko tie ansa lo ye na betre so di ye ko tia ade tele ye ta ano do so aya no so di ye ko tie e bata mi ye amano Ebata mi ye ni sabo anu no ni da dum pa solipa the interior they stop for juma no person this year onya wa so fie wo sepu ojo wo juma because wo juma na ya ajo aboso wo so person wo te wonka enu no stop for juma nya se wo mo wo juma biem o mo se mama urabe o pa ye ko be dey obeye wa ju ye obeye serious no ba de be mo wo juma yes I'm telling you. So I'm going to about solid year, and the best will be a gift to the Lord. I want to what ten or simple. Yeah. Now, as the more I'm working, articulate and your car. Momana or move in a young and a young media. What do you have? I don't know from Munji. What say? Or the other phone does the Yaku quantity. For your name, for your name, and so on your one. Corinthians no. And to wait for a while, can kakra. What said that? Yes, by a life, Nina Koye man. I thought I had bono. Yes. I thought I come dinner. I thought I would stoop. I thought I would come. But I'm the analysis of my back. More pen is smooth. Now, more pass any smooth. Now, they'll get us more penny smooth. I feel out on a summon quite a boss. Heavy, a account, a diaba. E dia ba bia awia amoso na ntimi nya dai emfifi e dia show e ka brabon enyunu e ka brabon esum e ka brabon life potholes e ka ho mountains e ka ho valleys e ka ho dia bi wom ntisa wajuma sai waya o kasa kasa tie nyame
Yes, I am a bomb. Drivers, we need car. That's the face man. A house. Usu. I'm a son of God. And don't call me a servant of God. Yes. I'm from Yamiakwa. Yeah. Yamiakwa. I'm from Zion. Zion. But rather, I am a son of God. And the answer chapter 10 verse 13 will say, Jesus Christ yes, of Nazareth, yes. the Son. The Son. Oh, you see word there? The Son of the living God. How he has anointed with Holy Spirit and power. And they can never anoint you. Yeah. Because we already 2 minutes home a bit battle. What so you be able to me and so now know about a benny boma obeshi. I mean, deceive you. Yes. Miracles be see. Obey me, yes. Because of Bobby Mupa. And can perform what hey. Monsatra margin. Amen. And Quamu hey. Monsatra margin. And money dear, and Nidia so on a comma. If you send from my papa dear, as I see a papa dear, yes. In Sui and papa dear, and quiet and papa dear, away and papa dear, Bonsami and papa. It didn't also again. Huh? That's only 1 minute. Yes. My God has supplied all my needs. And good and perfect things come from where? Above. But I said yeah, and yeah, na yeah, papa. If you hear also. Let's say what I said yeah, and yeah, na yeah, papa. No, so who be sir? We are back. Upon no. Hallelujah. And ye. And the Amana Mohan, Momo Moninye. And Kwana Mum Person Babaya, Emma. Timobian can to us, Oya Quada. The beat. Buy it in Boyni, the Aoya Day. Tiam found you two for you on. If you are a qua boy prefect. Say a Kufado Nimia Mia, or also, sir. Or your aqua assistant prefect. Meboa. Say Trump, Unima Radia. On the or your aqua bam boy. When the bam boy. On the bob bear. Con America, Ghana, assuming, if you are assuming. On the bob bear. But I want to say, I only want to do our council. Oh, Unima Radia. You are great more than them. Yes, sir. Where's the ampon? Sutrasi. Glory be to God. Bombay. Faster than Merade. And then, Mamma Yaman, Mopon, come with him to him. Yes. Mona Damuti. Maybe Timmy and the wrong. Cha. The whole church in them to remember.